Community Senior High School Wasanti Achim South mense no emu e Wasanti Mantemo na achechefo ene adesuafo de adehwede mu ode to mpanimfo aka bi wo manim se wasrada niam anhyada nkoye wo ho adesuafo no doa na edoso nanso so akade a wode kyerade ne odusuade no wo fom nti ohiamoa Adom Kasee amaneboni Isaac Amuakon enne suku panyina woda Banka Community Senior High School ano Christopher Piamense twetwem komo ene wode tu dwase sesei adesuafo wo mu suku nim edoso nanso oni akade ebeboa ama adesua ne adekye akoso otwemu se ede wo haupa ene ebre emofra no adesua wuyi se baby adesuafo betena no enhyeda enoso a achechefo nso enya baby entena sanso ena baby adesuafo ibedanso akoye bibi wo ho enyima mode nso enya adwuma ewo ho ode sansem wetu je wabra Professor Kwame Kakari ede agukansie mu akade bi ebre school no uhu dane sa no problems be bring minua na mese se aboafo nyina this time enye abanko e individuals bi a musical mo no enso be bring ti the message ya se mesre ne di kai ban na de to so be ba se ankran bia se omo ba ba Banka community mo teaching and non-teaching staff accommodation o hwe se the school si wa eni akrokra wa ha empo ba bia o chima beda kra no yeni bi enwachi ena kane penimpa no da Media Foundation for West Africa no Professor Kwame Kakari edi adesre eto aban eni ankrankra enim se omra emeye suku yi adoye esa banse na nyemba ese aban timinya awufo betumi aye yemba awufo no ye the teachers look as awufo no nya eni sa aban bufu ba ni a transfer teacher ni ada no ama ya awufo etua sasi ada na awufo eyese na bi entaso oni nyina mu no mansiri penimpa da Asante Achim South ano Alexander Frimpong enso ni Adom Kasee etwetwe enkomo ekire de wo ye ede aboa se bayi a obetere babia adusuafo ete no emu the major challenge pa say yenya day school yenya hostel na converting into boarding houses and also the photo Ministry of Education you say so that carry the money na nanu na ta ye cha ye bia the status not changing to board.